Mesoni mia. Many a woman, many a Nakataki, Mr. Pro. I guess it, oh, being was what be, no dear, no ABBR. When you get around everyone, and you over family, as a and son of family. Saponia woman, I did it to a yard. Almost down to me, family, and I saw family. The garden that could be answered. Then I'm going to do it. The home. The trust in Teton, they say, I possibly be air copia. Mesoni mia. Many a woman, many a Nakataki, Mr. Pro. I guess it, oh, being was what be, no dear, no ABBR. When you get around everyone, and you over family, as and son of family. Saponia woman, I did it to a yard. Almost down to me, family, and I saw family. The garden that could be answered. Then I'm going to do it. The home. The trust in Teton, they say, I possibly be air copia. I can't cut on there. I can't mean anything more about it. Let me say, Adam phoning me a dear. Matsumokan. Being you are me. Nahini assassin in my knee. And so, Babana, Mamma, I never knew the bony pan. What he knew? And so, Baban, I never pray. Oh, come in some say I come in one more. Oh. Now more. Definitely come on now. Oh. And then I'm so fat now for me. Nade ọdọ mo buru ani bibi a kam de no ase woni asorbo fadamfo a okotokoro enti me ka bebre de me kanse sumnya me kan em fa bibi enka ne fi na mobile ya Kambuhu inipadom. Me fie no so. Anso ho no nya bididi. Ankwara nkito so de afi. Nti minu. Nti miensa. Nti nai. Onu nya aho no nya ho. Nya children so. Ya me. Nti me ho no ni yero. I know to me, yes, I'm going to have a trip on me. So, I'm in Macuma.
baako ne ba ho se mutumi ya do ni ni so se ya ba o kai o ba e tutu ne ba bu ni na ni dei ana so ma na o tu na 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 so yo na ba Africa Ghana aba fu ye ya ha so du Africa ni papa nsi ebu ni nti na baka o fa nko o ya mun ton ntwen ade ha so wo na ba awso mi si ana men so akwara no muda ko ohun o ntumi nso ni mu ni trinya be se wo sute so kra ndo ka we no anam se o oni fidi wura no ne akoso ni atontia imagine deko oni imprenson oba be na de sakora we be manu na okuti fi oba enu yi amanu nti me media no ani sai nipa no ko media mpane nkitenkita o ye wuo no o do mba na mo matas eza kaka so dim fi wotwe e koski enti ye wo obia ni sede ye si bono me di musi hei ensu a o tumi malamo o ani nsu a mo so ma na so do no bombia na ye pe se we de ya se bombia ya se ko ji won fira busumo na se ni ubutumi egunu no e de ya anka de ohun igu mu no o so waye ni se ni suban so an se so no unni mu no anko be kan manu ato minya me no de mo ba ha no onu ara ansam fan ko do asubudie mu boko na me be su kan Amen. Come from good. Amen. You are you, Madiachi. You are you, Yenda was you, Wafuanekuna, Madiachi. Safu Kotoko, very Makotoko, Yachia Bradio, very Makotoko. So for Penny, Aluchi Bia Steven. Could you say I can't say these are Okasa. Was the Akika. Yes. And then no papa, as well as be a day amount. Now, and the Akoso Wahe, Bako Semdi Cosi, the Biana, your papa mono, Sabio Moon Crassi. Do you want more on time Kohodako, more powerful, more Kodia Futu, more Kodio, Biana, they are too good to do, now they are Bobra. And no being a sea Wahe. Now, meaning says of the and you might be one more as a sa oye. Now, so they hear waffle. A waffle be here no ye yamper you for a year now you did a chin. But there are moments you man wedding. A man were nothing. A human who could have see a womb. A human chat to soul. A human near my baby womb. Say, yeah, chitafu a deal machine now power more. Almost a busy for the Bamania mean pointing of guasi. Until near Madame my abetia ye queen. Amu mi nya bibia amona so o mu se naja ahira no ye nyina ye wa ha nhira no betimi abamu a o hia ye nso ye mu ansa na etimi abamu nti anuanu ye koi mu ye kota na chi de dende mu ye kota na chi ti sese bi so bro na afa nya ni bunyam hye na le hye mu a ye hye wa ha super entom so le bra wie ye no se de wodi ka man doctor ni no aka no osan so di ni nuro ni bia ye ko hu ye no asan so e de aboso
owie ono akasa kan ho asem so wa hyeda no ma ne miensa e che se oni ni mienu do ensanta ti okwa na face of penyo no manfo no makomedo ne so de ano enampa fa yare wa hodo na emwa na intimi nkoso owie ne kra osesa bompa ye e title e wo enesum ya yasum let's adom kese ababi amen amen. Eja papa bi yankwada amen. Yo no kwasem ni me brebi ana twam bebre wo Ghana ha na satam na eja ye kuya bebre wo esi akwa na mi sha sabre no na asore manu de do ni nyina no na ma so fie ho na wo so ye ma de na me ware no ma me fie ho na wo so ye nti kura na mama ma so nim sister pa ye entina kwaye papa kwaye nipa bi ana sade mani di na chi bebre sabre afashe bi edu a ohhehye duane bebre tina me hwe sabre no na me fe me asana mekano entina da me follow no anya me nchade me de ko Nigeria ba ye nyina no na di echirache de bia me ko YouTube me makohwe ne bibia ya kwosisa TV station ba ye me show bebre opening ba kwa de bia wo kirechire fuomu ni amani amami ma hwe asem ka me hu ahye me so me hu no yo entino na me ka we dia so se bedina chirache kwesi se ne cars pie tida na me hwe cars no bribia me ko hwe cars no enti se de medina chira afesan ko ba se mene nana asube ye nua afi ko ye cha na cha nana so yere ye ne papa chesa de no e chichireba shesha entina aye enijesem it said there me so me hu no ade bia me follow said there na me follow no afi ma se ajisia ne baba na wasaya me so me nua yere na afi ama abroso kakran nefe ebe buru adwene nti aso so no na nyankopon so hira so esa ma me ememu ahinasa egbo mu na nkwada miensan wade ba koto papa wade ba koto otumfuo na wade ba koto menso there be said in Yamasi created there be as I say a pedacul near Bechia. Now I said, yeah, she shall Bushiani, Ewa, one Timua, yeah, if you name Hoshe. Tinia Mincha, the bread trim cacrania, yes, say, yeah, ba. And so now I fashion into a binti, a quenyama, Ecosin, and Sayana. Na bome amanesa fe de kwanya de manka dai pese bana swede ma de nchekura yanya no anadwa de ya ti anra be ya sori wa kra haya ti ya na no pe ya si de beba afa hasa yako kumase na peso no kas na mi hunu ya na mani di a chire bebre no nyame ncha de so ya timi atobe enai anyame ya aduma na suke kura ne ya de emumie no so koye show kakra enti se ka so ko egu TV show de ne na ene so nya akwenya because Ghana koye baby a ya ne nje ye nua ade ho eje abontene mu enti no we so nsanya akwenya na emmoa
na obi ka wɔ sɛ adeɛ wɔ fie a ɔyɛ te break akra kura na me san so wɔ social media so sɛ mekamfo cars ni bi twi bi obi kura chance wɔ nim sɛ me twi ka kwadwo bɛ na won twi ka kwadwo bi ara bravo yɛ bi twi ka pa etino nyame adom ya na poso na me asomani abɛhye kaa ne so na minim sɛ bɛba yɛ hɔ ansa na mehu nti yɛba ma bɛhu kaa ne nuanom nso bi wɔ factory hɔ yɛakɔ rounds akɔhwɛ nneɛma ɛkɔ so no kwasɛm ano ɔde ne dodo vision ne so daeɛ ne so dodo yɛkɔ rounds kakra deɛ ɛkɔ soɔ no ano ɔde ne ɛhyɛ nkoran ɛkyerɛ sɛ nyankopɔn ka yɛ ho akasa yɛ so yɛbɛyɛ yɛ ho yɛ agye no atom gyinara nyame nhyira wo wayɛ adeɛ ɛborɔ so kyene deɛ foto ketewa bi a mede ma anuanom nyinaa sɛ wei yɛ akwangya biribia obibini anya nimdeɛ a agye oburoni na ahyehyɛ akwangya ato no hɔ na watumi a implement ne nimdeɛ. And so this time around here, obibini nya nimdeɛ no ne nua bibini na sakreti akwenja Ghana and tansi sɛ nyame bɛhyira obi na ɔde ne nhyira no bɛhyehyɛ akwenja ama wo so nimdifoɔ na ɛbɛboa wo nso no watumi advance improve ɛwɔ wo nso so nimdeɛ ho obi anya sika a ɔde pray ne njapadeɛ ye bribi wa even outside the country and so me call out so share the cost no enye sika ketwa na papa agedian o padian den we here so ne nyina achi hwɛ de cost ti we ya kwanja sronko a me aso ya me da ya so bebre ne matenka bebre eno na aburo me so timigusumeka nyankwada amen na makase ayiko French say bravo bravo why dear me follow them me shop me do extra be promote saa na otie na ogusu kwa de bia de foforo nyame nhira amen masanso ehunu niama binti no enche ne sumeye customer kese pa wo won ni mani mo baako me de ma shega ba o cars ho ana masanso ye dede wo ho because yen so kan yam fen she kodwase me hu se ye de se me ma obi su hu se ye me hu de ye tinyame aduma next week ye besa de o gas ni bia ye show bebre na ma chef Philadelphia manu bebre obi atoka ye meto entikramene me director kasa director ko de se gas ne de won to de amimi ntwime de entire se de ni abre aha entino ye go so de den tese ameke na natwi ne de den what is never be a bebana man for can or say, eh, send me pedi. Into no custom, I had negesem your buyer so fell so. What she I see a best, I am we buy a fufu and trust a pride beside and say, a movie and you want no more. Yeah, will be best here. Bibia ye fie dear organic and quaning na organic soup and see I had just something I have a snoop historical historic ya be hu de ye nim say people wo ho ti ya kan say nyame ya kan say nyame nyame ne yade damo asibebre ana ne kura soso no na na ma soso no ne nua wo fie ha enti kura na chesen ne nua eba
Nini aba. Any doctor. So no so doctor tia so nim so woni e. No dey ya call round so na ye bi ayedi kuma no say Osu ofresi akwa say obana na ma say oh there be nini ane o. Just as I need some. I need some until I said that. Yame adoma eneno minim se bribe beba ya besen aba ya beba na niama sa kwa ni musinse abesen ahwe ni ye pa mo yame nka mo ho bebre enso no sa bre ko nyina so no ya beba modene komodi awe chedi ebe ko swedi na aboaye nyina nti ye ba ya ya danyame ase de ye pesi ye behu ye huma na broso ye betie ya tia na broso aya ni jeso nti ye ko ye so ye de amane ye beko na de ye kan se ye chi so beko so aye nhira bebre aye kase bebre na ya me de me fa ne se me hunu onyini sa se de me penwo sa me fani nyini no asusu bia me fani nyini ne sa kusri obi e bi palu me papa be nyini sa lo e tina me ne papa wa agro sa do di nyini ya ti nyami shira amen na nyami nka mu nyina amen onto tiene mo nhihye nyina fe obi bia ya emije akono asem nyati yowa wonhira mu nyina ya damoasa mamfa adone bi mera sia nonko a yesi chema wo ai dia ne ka ho asa ei Jese we se odo nsada ya sa enya mi esemni